asofo no bi etimi akola keto a ya wo no foforo be 3 days 2 days 1 day ye mutimi ekotom fi hospital ni edina gu edina to odrom ni ye si no Apostle de we say dey go for do mani ehun ade na okoko gina mu se wahu na enu no yentimi gina so mfa nchi sa nipa ena me say so wo kwa report to sa case ni bi na wo akola keto a na mo ye ni say esi no e de nyema ne mo afra na wo de ye rituals e de ye nse any adofonom mema obibia akwaba ede about so much GHS so Ghana wahala jumedie ena ebre asose munuaba ekwesikapa ena nso mede ebesumetie for ene ahwefo mo amunimsade achibia yete ensemfofo na se tienti yesuso de yenyai echeso ade biara eda na emma eye asofo ho exposes ekoso no eye nyame nipa wo no de chese wagina ne naso ewo eye ne expose mu pa eye prophet Nigel Gaze wuyi eye bishop dan obi ni fi ho no ena abe replacing because ye gina ne so cheye wo no so gina ne naso se won tena se enhwe emma chese ye mfa ne sekan endwa nanka na enam exposes a ekoso ayabubo ni din yi nyina no na no kwasiada eno teki eye ne platform no se wono so edebe address the issue although say dan da Kennedy ba wo bebe kasa nanso so say de ohun ne se emraso so wo ma eye ne congregant no so wo mu so hunu de ekoso ne botaya etaiwe num nyina achi ento wono so edi ne nsem bi ababeto de ohun ne se hu behia se nka de akagu ni so nyina se nka ye no kra ka by this time ochire eye apostifo akache na so ni nyina ntimi mamu de na chese ensem a ekoso ni eni kwan se wo mom ede wo maso edi echire na wo bubu wo mo asomu enuana ebusua mo man kohwe video ne ba ede nsem mu nchiremu ebeso watch. And when they were lying against me, how can you say that I've sent assailants against you? Sometimes I don't get believers. We are sorry to say we are weak in mind. Sometimes I don't get it. Why can you say a politician in power? You say me, I send a list assailants. If I have sent, where's the evidence? Come and arrest me. How can you say me? I've murdered somebody and I'm still here. It is an agenda to let people not go to church. The target is not Prophet Nigel. The target is an agenda from the pit of hell. Are you here with me? Me, no member of mine, apart from 1 or 2 people have my number. You don't have my number. You don't have. Me, I'm building a quality church. I'm preparing a ready lamp. I'm prepared for to God. Me brands and I'm not sorry, so I don't joke. Praise God. The agenda. So to bring it back, the guy came Tuesday when they were blasting me on radio. Their TV station nobody watches. So Prophet Nigel is a news. So they use me for adverts. Are you here with me? So if you're a believer, listen to the voice of God. Are you here with me? I'm a news. I'm the only Ghanaian prophet that BBC has carried something on. Are you here with me? So ladies and gentlemen, the guy came. Is that for mesanso emamo akwaba shunku ebiemo Apostle Ajiman Prempe entertainment sa enifaso amene no ebetwetwe enkomo na asafo oda no the Bible Church of God 7 Day ewo enkrankaso atubajanchen ho ena na twi kwan ewo ntiso pese uhune ho ena ubenya no ene no atwetwe enkomo Apostle mema wakwaba ya ena empomboko ya medium mimpomo de Nyankopon adom ye pa na wo se nyame adom nso me ho ye ho ida Nyankopon ase Apostle expose ideas e sha say ye ne wa sofo aye bo omudi na ye bo ma power so ye ne wa na chese atwetwe eho enkomo na ye de nansen ya Prophet Nigel Gaze wo de aba beto abontin gidi ye say wa hwe ni video wati ni nsem o kan de na betimi aka fa ho yo okuya sikapa Pastor na me shira odi kan da wasin so oyimba temi wo mo video kesi yesu too much GH na me shira pa friend so check my phone na me shira
na dwuma no nkoso na moroso hwefo tiefo nyina nyankopɔ mama somdwe ne tambia momra tuma GH na asomdwe nsem no ho na afi so asafo no me yere me ma nyina me obia ase na me hira obia obusa masembi na ajer gezi ya ono a na sese so wase obi anya nkyere no di sa na je so pa kyere se de o ye nyina eye so o se wi ase won nipa be kan kore no edi okay no kore kan die enafo so enu nti ama wi ase ye bre ye bre nyina no enye bibia o wi ase aye den de koso ye koha ni sembe bre ni nyina no enu kore ni ho asofo yekuta bible okay what you say yekuta bible no twe anye kire na nsem so o bible no edi adanse se e wo se de o bible no ne edi adwuma oni pass no obi afa reverend atono so obi di bishop atono so obi di apostle atono so obi di prophet pastor state ni nyina ya chese timemfo ni wiasefo no respect those people say you say no we apostle kani hwe na mi fira die 1960s no ho na me ya ba mu ano se ka so bi sofo a uhuna na oyam kura ahwe kakra na ufere yekaso we sofo a osofo fie akọ ohona ko esa ahimfie asori dem wo ko asori a sofo no respect ye de man nyekuma adesa enne de sa obo ne bi ni ho bi mu ana na akua ayi o de kan ebu ni ebi ni ho bi o se last me ka kire o se me ayi sa me she sofo tade no me credit kan ebo me na se me de gbo mi ko mu a me mfamo wo se tambia me duru ayi mo office ya ena me de she wuti mu anu obi hwe otutu ne teretere ade nti asofo won nsam no ama wo kwampo wo fere se an wo ye sofo se a man crowd ye bi won ebinom se sofo pa obe ware ne de so o ya baba wa wasiso no won ware sofo ne enware sofo tena minim mai wa bebre ya kasa asem na mse de mo keka munim de mo keka hwe na je gezi na semi mami ma Jeremiah yenkonko tie chapter 9 no verse 3 edi kosi 8 wo so awurade aka asem bi a ehu hia yi na Jeremiah chapter 3 me siamo ahwefo ne etiefo mu ntie ne yema me na okuntum won tachrema ediye won tadua edi atoro na wodi asase so tumi a wonni emma no kre so wo atazoro mtizo mtizo tije tumi bi yo mdia na emo no kre pe da ho de o mo mpese ye beka e wa asase so na wo free bonimu ko bonimu na me de wonni me awurade asem nie mo nhwe mo yiye wo yonkon mo ho obiara emfa ne ho nto ne onua biara so na onua biara insisiara na osisie na oyonko biara na mudi insekuro na wonyina twetwa wonfefo nkontompo na nokra de wonka amfensie ya asofo kwen kan kwen na nipa o wiase be kan kwen asofo ye ne ye kire se nipa di nokra kristo ba wasemi ne kwan nokra no nkwa no John 14 says obi enko agya ne change so na me so eti munni nokra Revelation 2:10 awurade yesu say di nokra koduru owuom mema nkwa botire so atase enipa empese ye be kan nokra no enti na je against the ya wo di bisamini we obi a o prophet anything so kan nokra last one interview mu ate so na te say then someone walk kan enya nokra na walk yeah okay wu ne say eya nokra because say ya baba be kasa ani nipa sumesi wa wi ade nipa sumesi wa kum nipa e wo senka by this time ka police for
ekoko yen hwehwemu anka at least kwa ya frɛ no yenche no say yemfa no nto remand kwampa yemfrɛ no Ghana fo hu say yato nsa de afrɛ no ama yabusa na no asem ensusu ebie ni wa ya kan tu hu say de work no nukra bi ewom senka ya nukra say Kennedy eye wono abo wanya evidence ni bibia adentina still apostifo ntimi nto anamo nti wo kan hu so wodika akwes kapa mi ba say na mi sira pa o say bibia wo ne mere okay Kennedy Japan anya so waje kire di o onya yeyi adwuma na wo ye no onya kire di oguso ye na entina me ka se bibia wo ne mere unte wo ni pai de na me kan ya wo di bisam we mu no sikan eye so emire bi otutu efom de oil bebre ene nchene no ne ade tutu fom de hye ho na osi aso dan no di si so na wono ni nche mu ni se nyame asem ye so eye nkrante ni fanu ntino ene ode sika no ahase me manga ncho so oboa eye okot eye obunsam tumi ene ode ahye obi babu no ye kio Apostle say we crampo your fact say apostle betimi agina so atoto na by wo mo mfrɛ ene me say bibia wo ne mere nti yentwe kosi mre dodo ahe hwe ye hwe kosi mre dodo ahe ne sei ene me say bibia wo ne mere no say adwuma ne bi wo ho a oye enti Kennedy Japan enye adwuma boni no oye wo Ghana ha adwuma wo ye ne di mu na emom eye step by step eye gradual process sort ya se eye process bi no nemu adwuma no ye din ema no enti yo abeka no enye se bia Kennedy Japan no obejai ana se obi a yesa oka no kora no ujai ka so ena me che se sa so do no de hye ho no wo de ase wo so nya asem bi kan eni se wonya obi a ye huhum ni a so wo be di okay so asem no so nti sa okay wo hu ya me kire no enti sa na wo mo adifo atorofo no kane titiri nyina sa na no mo tie enti wo mo ka asem no a na akoye ti se nkontompo ane no krese nkontompo bi wo ane no krese pa no yidia wo yi nkontompo na go no se no kre na udi akire na so wayira wo sam wo ye clever no nkrofo bebire wasase so a wo de wo mu ye adwuma so enti sa ayi gezi na asem ya eda hoyi and de ogina ho video so ma hwebi na all kind of sorry them wo ye ntoato ayentoato a me se ayentoato a enya no kure bia no ka ho se tete ofa no ho di enti wo ba ho di a Nyankopon so ani mo fa ho di yem fan se kan Japan ana obi antimi a ande o anchi wo ntumu a Nyankopon so ntimi nchi wudum asenya media ne na ebecho oze anu ne de se nipa ye na aje so wo mo hwe nya media de a wo ni se na enya maaye wo mo pemprempren se ti na nipa ye wasase so a posifo wo honom court wo honom ti enim se ye den ye no na ebeboa ye attendant mama ye hunu se nipa wudi bone wasase so at least ye den akatua na wo se wonya enti se ye ka se se wo mo anka krampo enu kra be menchi ma na ka se Prophet Najigezi honorable Kennedy Beke kan nsem ye nya posifo ntimi anya hwe ene se ya soso ye na ye ntu ye nya fat ni gina so ne ye ntu yetimi ebosti ye ho se ni se ya soso ye nya ye hwe enu kra bo be ma ye atron cheche ne atron kwamhye no kra adoso uhu ni samu akwe misanso dawase mi sha pa atro enada etu twada akosi atemu da every say obonsam wo ho ene Nyankopon so wo ho so wo kai John 8 verse 44 to 47 emra Kristo kasa wo preach wo Israel wo oyi nipa bebre etie no asema o ka che mo se mo de moja ya mo firi ni mu ene obonsam na moja na kono de ena mo pese mo yo ono no ye wudifo efiri mfitiaso ene wo nyira no kreso efiri se no kre ni mu na se o ka to se mo a efiri wono ani mu ene wo ka efiri se o ya atorofo ene aproja so bonsam obi odi tro bia no master ne papa ne bibia ene Satan ena na suppose hu hia se wo se ye wo court ye wa posifo a wo mu di nkrofo nsem se obi wasase so ena body ka kire o se na je se de wo kan de na che se ehun hia se
o my ati ase say ye den ya atro ncheche atro ne ye nkomhye nyina ebekoso awoso dia ene na chesa posifo krampo no ehun nya se o my krampo ebi benya bie because say wo mo ewo honum na ye hu wo mo dwumadi a wo mo die na ye twen se nyankopon mom na emfa se nipa ye nya ne de wasase so ye ntwe nya me de de na chesa wo mo krampo mo dwumadi a wo mo di no wasase so no ensipie ehun nya se ye nya bi wo man oh akuya nya sa na asam ne kire na de kire ne se ayi se nyankopon na de sa tumidie ni nyina esisi ho apolisifoɔ sojafoɔ any tumi bi a wasase so ukai Romans chapter 13 no verse 1 to 7 was it tumi bi ada ni ho ji se nyankopon asato ho na de oni tumi ni di asie oni nyankopon na ahyehyɛ ani nyankopon na edi asie oni tumi ni di asie no obobunfo short asie enti tumi ti se ayi NPP tumi na di omen so short asie ensemoni nti ani eche edini ukai ayi 1 Corinthians 15:56 na o say owuo onwo woye wo hene owuo enwo woye ene bone na bone tumi ene de emra so tia se wiase etum de tumi bone ene mra incident na emra ne ntimi ne na jiga ene me kan be so no me kan ba so tia se aposifo ho asojafo ho na mi fansa aposifo no sese no wo mo ehwe edi asudwe ba omam obi di bone a wo mo ne take action ana me boa enti aposifo no mo djuma no o mo guso ye so o mo guso ye na eye asofo idie edifo idie no sa wo de case no koma wo mo a ene mo hwe die ebi a mo huni wo mo te kura nso a je se o mo obi edi akire e de report no koma wo mo ko report ansa ne abeche no so se de honorable Kenneth Japan wo de nesi wo mo a wo yes adwuma no me se Kenneth Japan wo nya ikire die o so akamba on fan court on fan court police station enkonko make any statement bia bi enti na kire se oni prove bia wo de wo kan ani ti se na jogezi kasa wo da so te baby a wo te ye meche na o di se wo kan because the omo kan to no so na che se ntro because wo kan na wontimi nko police station enkonko make complain wo honum se maka wo mafidie so de na so nyoma kire se they making no kure enie intimuntu ho anamo na chete omo ka ne keke wo mo ka magana fo ati se nipa ne sei na wo ye enti so wo ka se ye ka se de be ya nkrofo e ma na asori na chete no kure no ene agenda won abo wo de di se adwuma no okay ai sigapa apostle da was pa wini bibi hwe ewia se etie no ye mpentem emu aten Hebrews 10:28 no awurade se ye nyina adansefo mienu ana miensa nu asem so ena emua obi kumfo ana se bone a wadie no yemfa emu no fo enti asamba ye hwehwem apostle we ya hwehwem ama born again aba ono ankasa ne na kwada nso so abanti hwehwem mu bembe no position bishop obinim ne de ne di ka bai no correct eno hwehwem mu ara no de ne court enti ono sese na asem se o no correct enti ade na we de ntimi nko court eno ne asem eno de o ye dwuma no tie ni yo yen minuti yen media fo ne abamu nipa ne ade nyina no se court kura evidence anya adwuma ho a untumi se sunsumu ade yemfa nko court yese honamu ye chi nipa no so ti ase enti ono ayi kan Japan so o nkrofo bi a wo mu enene namu investigators ya omo ehwehwe niema mu wo ti ase emi ehu se we ye true ansa na otumi di akokot enti de o ye ni nyina no em se ne kwan no na bere na em se enya nsoe so ti ase ne tumi bia ni ho a e wa asase so a entimi enchire ana se embre wo mu a ye di sa adwumadie no ase wo ti ase apology for ho enti de memi tambia me kan se judges, lawyers, police, soldiers, every force so ne mpanimfo ya amudi o man su no ese mutumi di asem bi ba omudi ne kura ya adwuma o je urade ka no ha enokura na yeso omudi ya adwuma na Ghana enokura ni ha enokura ni o man mu no eno ni asem eno na ekunye no so tiase so obi itumi asofo no bi etumi akora keto a ya wo no foforo be 3 days 2 days 1 day ye mutumi ekotom fi hospital ni edina gu edina to odrom ni esino
Apostle de we say dey go for do many ade na okoko gina mu se wa hu na eno no yetimi gina so mfa nchi sa nipa and me say so we go report to sa case ni bi no one akora ketoa no mo ye ni say esi no e de nyema nyema afra na wo de ye rituals e de ye nsenkyerene akuma akora ketoa wonnim akora no ne daachi din daachi na go pon ni be wi aso wonnim adwuma be ye bi kura no be ye osofo o ebi o ye president ebi o be ye minister bi ebi o bobo na busua ani Ghana man ni nyina hwede osofo bi aya no ani ma say so me kan tell say me ma do sofo ache maybe man kan tell say obi kan tell me say ayi me ba kra ha 95 mu ayi o ma me bi o so osofo say the otumi si preaching there o preaching there fine power some kan koma then say no crazy ya o kan there ani what so the nipa mo enti say o go say nipa ba me di wakoba bi eni dom beba bibiri ante bi na ka kire me so nipa ba 5 me how many kan no so kra nya be se 5 see e de me ko ba bi na ya bie mani mani abue mani be ye be 9 ni sia me huna de ye be hya nkom ense kire ni nipa ba akoma ye chanti e ba sa nipa be den e be bibiri enti sa no me nye sika ne de me ye de me hu be kire me o kan no me fa mi tira ni so me mpe hu ma ti mu no ompe Apostle hu ne se ye emra enhyeda eni oye omayimu ana se empanifo e wo omayimu omobu omani egu enwoma bi so enam se nipa ba ko na afa ato ne ho sintine no anu no wono a enye na ade ku ya me sa to da wasi emi sha ohun se honorable Kennedy Japan onyame asoma no nipa ehunu se Nyankopon na asoma no enti ohia support okay enti ono so ya ba mu ni enti de omu se se aban ebem because asofo no bi die o ebi gbokro no okay ebi ye niema ensem fata a etia oman ne mura ne Nyankopon mura in general okay ohun ya me kire no enti se omu no boa no be se akwense ono nko a na emra nso de hwe efitete ya Nyankopon bo so ne asase no enipa emfa nyame mra nya dwuma enunti ne yesofa no hwe oyi osofu prophet Samuel ne ma obewuo no odi na chiri eja won 1 Samuel chapter 8 1 to 3 na Samuel bo akokora no odi ne ma esisi Israel so atemufuo say judges na nabakan din di Joel na de oka ho no edin di Abiya oye atemufuo Beseba na ne ma amfa woneja akwan so na omani kodi emfaso achi na wogige adamudie na obubu entanchia omoje bright ana omubu entanchia nze do odi bim no okodifo na di odifo be di bim sikanti omaye ebre nyina sikantira ya entina urade ka Jeremia 4:22 oseme manye jimi onime oye mankwasiafo oni hunumu na oye bone hu anyansafo de papa ye de wonye so tiase bone hu nyansa na ogana fo tirim. I'm telling you the truth. A free surukusifo. Na chese mete wasi ya honorable ohia support the free aban ne aposifo ho ama ne dwumadi a wodi natimi asipi. Yes, because senki yenya enipa bi a moti se Kennedy Japan ma ko be 5 kra awo manyimu na sa aban ye di efuo ya enke Ghana ye ni problem because he said the papa yi wo se di na asipom na okun eji enipa bi womo yesisi womo yeku womo ode no kure no etu dwa no odasani so wompe no kure wohu enti ama no kure no eho ye den enti wo kai Isaiah mi pese me kama otie ti asem bi wa Isaiah 59 abepom pacho obi amomode no wontie na sesei no wi ase na wi ye no na ye kono enti wan hwedie ensem bi ba haw because obunsam na ni abre they say what that nipa so mpen kure Isaiah 59:13 to 15
ɔse yɛapo awurade mmara atwa no nkontompo yɛapa yɛn Nyankopɔn akyi yɛkasa nhyɛsoɔ ne mfomsoɔ kasaa yɛsusu atorosɛm ɛwɔ akoma mu na yɛyi na di na ɔde atemuo asan akyiri kɔ na trenee akɔgyina akyirikyirikyirikyiri na nokore ahwe ase wɔ dwom na deɛ tene entumi emmamu na nokore ayɛ ade a ɛho yɛ nna na deɛ ɔtwe ne ho firi bɔ no no ɔfom no fa ɔhu asɛm bi a Nyankopɔn aka gu akwa mu yɛato no mena twa nkontompo nipa kasa nhyɛsoɔ no mfomsoɔ kasa ebi na Jesu ɔkeken ɔkasa nhyɛsoɔ ne mfomsoɔ kasa ɔman mfa ne ho sɛ ɔhwɛ kyɛ sɛ wafa ne ho adi wɔse nokora ahwe ase wɔ dwom deɛ tene ntimi mmam ɔman no ɛnokora ntimi mmam wodi aseɛ obi ntimi nka nokorɛ wa obi nso ɔso ɔbɛka nokorɛ no yɛfom wo fa asɛm ato yɛsɛ wonyɛ saa na Ghana fo kan da bia so enti sese no asɛm da ho no Ghana ha no yɛ problem o Ghana yɛ problem so papa enti sɛ Nyankopɔn mmoa yɛ ne a ɔman no ɛbɛsɛn wɔse no kura yɛ ade a ɛho yɛ nna yɛka sɛ adeɛ ho nna aseɛ ne sɛn sɛ biribi a ɛho yɛ den wopɛ bi aka wonya anaa wohu ne amkyɛ no ayɛ sɛ gyegye time ayi asikyire meleke samuna nanti samte na asɛm na meka no mo de ne samuna asɛ na munya ma wi ase papa enti samuna no wopɛ samuna dwade a wonya bi wopɛ meleke no meleke samuna kro nya bi nya na meleke na kopa no wobenya so enti samuna bi ba ne yɛfrɛ no don't touch me ayɛ sɛ nkuto wonsa so mkura na nsa wonwinwa no ɛho na bibia ho yɛ dendenden sa ɛna no kura akɔyɛ akɔyɛ ne sɛ no kura ɛho ayɛ na ɛte sɛ tete hɔ ma ya tete hɔ ma na ho ɔdi hɔ sɛ de ne de ayafo ne de sɛ yɛ TV so ma bɛ pɛ mɛma ne mɛma so pɛ ma ɛna kane tete hɔ wo pɔ ba ansa na bɛdu ɔba bɛhunu ɔba taa so bɛhunu ɔba to wobɛhunu ɔba nan hwɛ wohwɛ ɔba kora no ɔnhwɛ ne yi a yɛtumi sama wɔ ahemfie apostle yɛmmerɛ no ɛkɔ bebree nti yɛmbɔ ne nyinaa ɛtɔ fa dɛn na wobɛtumi aka nsɛmfoɔ abɛ na wobɛtumi de ama ɛyɛ mpanimfoɔ a ɛwɔ ɔma yi mu wɔn ɛbɔ yɛn ho ban a ɛwɔ sɛ nkɔmɔ ma yie ɛtɔ yie na ɛnam deɛ kene wɔn abo ɛyɛ wɔn ate ada asɛ deɛ wɔn nko a ɛna ɛyɛ no efutuo bɛ na ade bɛma wɔn ama wɔn nso etimi akenya wɔn ho abɛboa no na ɛyɛ yie etimi atɔ yie sɛ deɛ ɛbɛyɛ a nkrɔfoɔ wɔn ho nsɛm ba no wɔn nya saa ɛyɛ akokodo no mmɛgyina bɔnten sɛ deɛ ɛyɛ Nigerian ɔno nso aba bɔnten a wɔka no fafutuo ma ɛyɛ mpanimfoɔ ɛwɔ ɔman yi emu yo akuye sikapa minshira bio mafutuo kakra de meka ne se me nkwada afutuo kakra me de be ma wo ne se sikani bire no mpanimfo no omunyi mfiri wo makwan se sikani bire mfiri ho a oman no nkonanim bravo je judges no mudi nsem no lawyers e mudi asem eni wo mo a yedi oman nanim no sika wo yi adamudi afra nyansafo ni adamudi bribe eni sikani bire bia ayi niema omo ye wo sumase eni ade no oman Ghana mpanimfo be firi be di yeso yi enye ne NDC ko na ni MPP aba sojafo abakọ asojafo be ye bikọ ni nyina nkosi yaga ama sese ye bre eti mesre Ghana mpanimfo mo nsa kire mo adwene mesre mo na mo nya de yetene mayen na oman ne ye bre bibie nkoyie asam ne ebedi ni court obi ko tuesika odifo na asam nya de ne ya yede ye jano na ono mumu akodi bem na de odifo na akodifo akodi de odi efo na akodi bem na de odi bem na akodifo we ye fa so nyame enti oman ko te say Ghana ye mahunu ni say Ghana koye te say still we are in captivity ye won kwasomu saborofo ne nkedi ye so a enka mepe enka ye boni de osisi ukura ka ma wo hia ni ubenya aso no de wo ti ase enti mpanufo mo hwe no mo sisa mo mfa mo ho adwene no mo moa yen mo moa mo man no ye to aba ma mo se mo meye bibi ma mo na masom yen ne sese ye ne ye so mo enti pam chow mo sa kire mo adwene no so ahini na ben for telephone number 2 my telephone number da se pa arafo ne tiefo
me number ni 0544 262614 0544 262614 ena 020 70 200 11 020 70 200 11 Madam Wasi arefo ne etiefo nya onyankopon asomdwe nkamo wo hyira mo nso wo Yesu di amen amen abusiafo ene adofonom aha ene de edwumadie no ebesie subscribe to your channel no so wonya ya ebiemu so like videos na share for my abusiafo ne adofonom ewo all the social media platform adwintwe bia nso awofa ntemi ho no mema remfi so de betutu ma GH comment section na emrepam ne yakenkan ede ama obetumi afollow yen ewo ye IG page atuma GH _ me amede dwumade ho cha memidin ene ekuyesi kapa me ne apostle Adman Pempe ene twetwe nkomo dasone yebesane hia makramo fitani asese ne din ene your friend say mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro ene maba too much GH hwe na prophet kumichacha me so me hwe